Sompa 106.5 FM Accra eso eno asugiso awutie ebraso se ye de hot bite nonsia we no numpa mu kase a de bro e wo Sompa 106.5 FM so ema ye affiliate ni nyina e de ema wo no ye de esom wo abusia hye so se kase yi etwa ne ho e wo enkran ha no ebesan akote afamu e wo asantemantamu eno eye Sompa headquarters Sompa 93.1 FM wono so beje gum dendenden e wo ho afi we pe obeja ma ayiko 100.9 eno nso e wo Kumase Adamfopa radio e wo France Paris abrochimemu afi 101.1 e wo Takwa 103.3 e wo Takrade 106.1 e wo Tachiman 98.9 e wo Sunyane Sompa 90.7 e wo Nkranza ena Sompa 101.3 enso e wo Doma afi udru mfimfi mantemu mankesi nso a Kingdom 106.1 ono nso ejigum ama adehye ye wo mfimfi mantemu ne nkwado nso enya kase no ebi etie afi udi koda na so ya na wahwehwe yen Sompa FM baby a radio akantra ngwam ni nyina wo no e ho nso ye gina mu dendenden Facebook eye Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube no enso eye Sompa FM live afi www.sompaonline.com e ho nso nsam no ni mobro don chwa no ni nyina egu ho eye ahwehwe yen so e wo app no so okọ baby ye download apps ahodo ni nyina no a Play Store and also App Store iOS one. Eya no hwehwe Sompa online eno nso ye gina mu dendenden e wo ho. Leicester Company Limited the Yas toothpaste and the toothbrush abano wono e na aso yasene eba no toothpaste and brush papa ye di twiese e ma ete anu mu no a eye Yas toothpaste and the toothbrush no wono adawroma e na also yasene afei Technospark 40 series eno nso e mobile phone papa ya ebo ye chidom ama bibia nso etimi akwankan e na afei Midima for Herbal Center. Yeah, Dr. Time da so edano no. Woman so ebo ye chidom. Ebusianyo no kwa Time Herbal Mixture and a Time HH Mixture. And so aka hono bi yeah, one more esum ye. One more da romanti and na ye de hot bite kasiano e de esum wo. Midi e de Obrempong na kwaku ampoma. Afa ebusia yenye bre na ensem no sane etie no enensem a ewo ho no ye nkyirechirimu emfa emawo. Enrada ena enkrata efri abankese mu ebaaye we mampani nakache no wonum a ehwe osom ene gidie anamonso ewo mayi mu pani oda no onimnyamfo Elvis efri ye ankra wode krata eba montre no chese wo hye Ghana fo titiri pa ne wonum apade hunufo asofo ene wonum a eka bie mu ewo osom fekuo no mu no se obi bia obenya nisuade hunu obi bia obenya se ye nkomhye bia fa oman ne ho se oman ni mu mpanimfo emu akandifo nyina ho no wo se nipa kro no ansa na beba abontene no fa bra mpanimfo no wo nhwem na fei nia wo se wo mu egigina mu ebo ho mpaye ansa na etimi ababonten no wo mo etimi aye eba aye yi Ghana fo bebre akasa e de afan de social media hodo and the online platforms ahodo na amanfo bebre e kasa fa ho se aso eba ne sen ye kogina he ena koba se difuo bi ana komhyeni bi Nyankopon be yi asem a kire na se bibi a kire no obeyi bibi adidi a kire no na Jesu okobo ho amane a kire abamu mpanifo ansana wodi ababontene eno nam so nti amamanfo bebre kasa na ene yebowura mu ene yera Elvis efri ye ankra ya wono eye pani on da sa efan ya no ye ne bonko ma wono so a kire mu senti aban kasa na se mpanifo kanasa afei nientini bi ne se ebi ni se na no ekira na awotwe pepepe ekira kiri na awotwe ena nipa nwotwe titiri ni Ghana fo mpanifo nwotwe a na wo mokọ akodi djuma e wo obo ase no wo modi helicopter enam kwan so kọ na ekoba se oyene ebo wo man no yene nam social media so TikTok ni Facebook Instagram any other social media platforms nyina so se asofuo bi no mu hu ye eka ho asem nanso ye ntimi anya ho adwuma eno ne nam so ama ya anya ho adwuma no ekoba ne saa afei enrampo na enu akwasie amanfo kwa asode wie ye ne ye te ye biempo ne se asofuo bi ne adifuo bi so se
wɔn frɛ mpanimfo a no wɔn ho wɔ mu anaasɛ mpanimfo a mɛde kasa yi wɔn ato ayɛ anom wɔn nsia do yi wɔn frɛ wɔn bɔ wɔn apono nnɛ ɛne kyena ɛnɛ ɛkyena bɛyɛ sɛ bosom mmiɛnsa sanka wɔn mmra na wɔn ntena se anaasɛ wɔn ni enyina mu ma wɔn nanso mampani asoma me mekɔ haba ɛbrɛ ne adagye a wɔn bɛnya na wɔn akɔyɛ ho adwuma no wɔn wɔntimi ankɔ no nti na ho hia sɛ saa deɛ a ɛne ebi a saa panin ne mpo ɛna wɔnya kwan ɛma wo na so anaasɛ odiifo ana ɔkɔnfo ana obi bia a wɔhunu adeɛ no panin na wɔhunu adeɛ de afa ne ho no wɔntimi ma anya hwee no mpanin betimi agyina mu na afei mpaye odima mpaye bi a wɔso wɔn yɛ no wɔn mo atimi ayɛ ɛno ho nkɔmɔ ɛna yɛde ɛsom wɔ ɛnɛ anwummere yi na yɛnkotie yɛwura Elvis afriye Ankra sɛneɛ ɔka ne nsɛm ne faeɛ. Of us are aware of various and diverse video, audio clips, TikTok, etc., of various propositions of all kinds since the unfortunate incidents of last Wednesday occurred. And most of them, when we go behind the scenes or even on air, they say that when they see these things, they do not have any means of getting in touch with the individuals concerned or the government officials. And so we decided that it was important that we create an avenue and a channel to be able to manage some of these things because a lot of them have serious security implications. So we are saying that every man of God, prophet, pastor has every right to prophesy about any and everything they choose to. There's no problem about that. But we are humbly request that issues that have to do with the president, the vice president, senior government official, and that have security implications, and emphasis on that. And so let me just read what we wrote. As part of strengthening national coordination on spiritual matters in these times of uncertainty and complexity, we kindly encourage you to inform all prophets, men and women of God under your oversight that any prophecy or spiritual insight of a national nature, especially those with implications for high-profile political leaders, governance, national security, or public stability, should be formally relayed to the office of the presidential envoy for urgent review and appropriate escalation. Enti we no kura no enye enkomhye ni nyinaa o nia efa titiriw aban mu mpanimfo ene nia ewo of national security interest oman ne bambo eho no eno na mpani kan se ene saade a fabra mpanimfo anim na fei ekwan bi a wo se mpanimfo fa so na saa nkomhye no yebetimi avoid yebetimi ayi afiri ho no yetimi ayi afiri ho na wo wie yepe ene osan de bible etoto ho kire se empo ukopiemu ewo ukwa bible no mu a bible ne kan sem bebre empo kane no Israelfo ansana nyankopon beyi bibia di e beba montre so amayate no edika company anim na mpani eye ho odima ewie ansana ababontene enti nyankomhye nyina na babontene enyankomhye nyina na yeka enyankomhye nyina na woso oman ne nyina tie bi ho a yeshada frɛ ho mpanimfo na yɛde ato anim a kyerɛ sɛ no korɛ ne ɛwɔ hɔ nie ɛno nti mpanimfo enim fama ɛno ho no na empo wɔ kyerɛ mu sakra sɛ the normal everyday prophecy is no problem, but can you imagine if a prophet gets up in America and says Air Force One is going to crash? Multimedia, you are very sophisticated. Can you tell our listeners what would immediately happen, the kind of actions that would trigger? Enti se obi kura betena America na watena ho ahyenkom se ebia wei ebesi unti bi se America fo ye nanso eba Ghana hankoa de a sofo bia sori a anase obi a obehunu ade bia no anse social media wo ho nti no nam social media so na wo ka na e create fear and panic ewo manfo mu na Ghana fo nyina emu eba ye Sompa kase ye bo fa montre so ene omanfo no bi enso ebonkomo ene yebusa sa so ni empani kan wo mo so gene sen
The other bad mo dear, and no sign of say, Obi won't be one answer or to me catch rawa or catch rawa to me and tell me Bibi Fanasa would do call and Pibo. I don't know much any na and okay. But Nina say, Nia better be also make sure safe when you make send your men a kind or say, who catch you in Pana or bon pie. It is the best way to overcatch you in penny for no mamma will win in Pano, now only in Pano, Akasa. And I'm to a bino asano, a idea about Bama abandon your call and come share as a different idea shall find mine. Meaning this of for being the organa, meaning so for bears a 10, so for cast of the Kua or cause spiritual place. I call work you date me Bibiana or the Abe Medal, Nani Casada, and to forget your wife. Abusia, we a Ghana for be. Natia for Becca, ya queer chica cra. Sa so from come share, na ye bebre, our mayimu, ne creative fear and panic, our mainumuno. Ebra na IGP Kaneno Akufu Dampare etia akonya so no wotu ho na mo e ma afa wi ase na enkwomhye no eba fom kakra afa ne efa national chief imam ho ne efa ban mu mpanifo ho ne efa ahemfo ho afa no na won hye da ntene bebre eno manfo gidi se ebi na ban mpanifo enso eye ne sabre sene ebe ya akina bi no yenkoka obi ho asem na enkofa oyene emfa meto ono ne nabusuafo so Ghana fo bi nso kire se obi oho a honhom no waben pa enti sanse wo dini nti obetimi abodin se wo mahunu se ubewu ana asem sei na ebeto wo se wankwane nchen na wankwa amane one wantrase na ebia kakra bi esa ode man wanfa amano a na honhom no wono aba ba waki atia wo na fe ode agina so kase ampa wabene oye ne sanso a Ghana fo bagina di na Ghana fo tuni ho na mo say ei nipa so mesi di o ka asem a eba mu eno so ye one side of it afei ebi so kire se wo be yi asem na di wo be ka abonte wo be ka na abontene no enye ne sa bia nipa krokro mpa wo pese wo ka ne ho asem no wontimi nhia no wontimi nhunu a okoka kire mpanimfo ni betu ho na mo afre nipa no na nipa na ba na nipa bi akwankyere bi o se nipa ne ye no wo de atonanim na waye emma abontene emma Ganafo nyina ntintutu ne sere ne abasa eno no saa no bia na waye ho adwuma wa abontene ewo akire nipa no nso atena se aye ho adwuma wa akire ni nti no saa nkomhye no emmamu anase ye be avert saa nkomhye no eno eye Ganafo bi no mo adwenkyere ni nyina mu no yeguso etoto ahoma na afa ye ne esom eku ahodo no mu mpanifo bebre abo enkomo ne abusa saa so sene eba ye mpanifo kire se obehye nkom se obeka ne sei fa beto mpanifo anim no aso wonom nso womo ejene sei abusian Leicester Company Limited adawroma Yas toothpaste and the toothbrush no eno na wodwa so a Ghana fo nyina edi ho adanse se wo pe brush and paste papa na wo de atwuse na wo how bie ni akira eye Leicester Company Limited adawroma Yas toothpaste and the toothbrush no eno ene papa ebetimi adiaboa wo eno ne papa ebeba wo sene ho ban eno ne papa eboa ma wo se achi no nso no ebo ho ban ema wo se no eye dene emoamoa wa entimi ne di nwura wo sinum emoamoa bia ewom deda no eyiwom nyina kumwom nyina firi ho na afia ma wo so ho atimi ato ne nam so amoanya enka papa ewo wanum udu amonten so na wo kasa Ghana fo nyina na sa wo mo ben wo nyina behu sampa brai sister idie nanum nka ekoyie pa yetoa ensem ne so na mom sa wo pedodo na watu aton a adwama so babia benya bia to ya no age numbers no ofre 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na fe one empani abo eho enkomo e wo sansem aye kanti mayenko ahoma no so na ye ne Bishop JY Edu wano ena epani pa kofarba ya oda New Jerusalem Chapel ano ye ne no enkomo nyamni pa otiminka asumdwe nka o amen enka na megidi se wapo no boko de yehu adom no ho ya pa onka ba ba ye dawurade ase pani enanwumre Sompa 106.5 FM hot bite ye da aseso ache bre ene ye ebon komo na ensamo a empani dia betudwa seja monomo a nyankopon ne mo kasa honhom mu manipie honamani se wo behunu bibi nyankopon beyi bibi adi akyerewo
efa aban mu mpani anase mpani a ewo mayi mu se ye Ghana fo mpanimfo anampo se nia ewo security implications wo man ne so no gisa mo de ban mpanimfo anim e ma ye review answer pani wuti sa asem yi ne edi kan o fa ne sen yo ese me da se de ma kia Sompa different ma tete sansa na minyanya ebin kenkan he point o mudina so na said ya wo mo yes and for kukudama o kan bi na ma geno mi yedi kai na me ba na ba so se afedie at long last or doing commission wa waje na odo tunya na mo because o madam pare be no bi mo ya na ankoyi eno echomu a se kwa de abanu de na no aka na nhihye no into the book that asu bi na mo se kwa ba se nyame bifo bi hu kwamsha ma on kan wona so de ma no on kan ba bia this oba ba mu ho na be kan de yene de nya no pa no enje yie ba enye sa da bi odin kwamsha no ma ye no wo kire ye o ga ka ma tu asamba de tidu ente so do mi nsia e ko no a yesu se etumu so na bibia nu a eso akata ebe na die ana awunta muringu na de meka metira mu esu mu no mompa mu kano o haimu na de motiro o masum no mompa mu kano edai tipi yo de ko msher ma ba no wa yo eti no nya de e kwa kwa shi dem to problem mu ya keka e ba pa mu kano edai tipi no de wa and they say, you come out Sompa, and so I broadcast your question. And say, I can't order to finish. They will catch you with Sumono, Mopa Mukan Hang, and come sharing your idea, a capasso. When I miss small car, what capasso in it. They may promote you, sir. If you know, Colonel, yeah, Abano, yeah, you're very respecting question. Here to one among. Then young question, that's so true and more bubble. No abakari unsmano over the bia na na omra na omaka na over my restrictions for one I know they may buy that papa my restrictions papa binum se we no ekoba ne saa eno be boa ma sabio sabe enkomhye ni bi o ho a wutimu se we no enya beda bontene se ekimu a na de ayam hyehye ni oyene ena abeto nipa ne so anase nipa na busua mu mpo no ankomhye ne fa ne ho no na de ayam hyehye abeto ne so bieu ho ha na difo na Nyankopon de asem ne fa ne so no bia na e wo se wone nipa enkomhye ne fa ne ho no hia nanso akwanya kura ni wo ne ni be hia se ja mo bompanifo amane a aban mu de o mo resources a wo mo betimi de afre nipa no aba na fe akwankyere bi a wo se edi gu akwan mu no na wo di akwankyere no so na bibia ya fine ana hu ne sa brachre brand kwanta dem me a meno ka se ma she nkom 54 years ni edi yo bi na ba kire me nkom she ni amene me anante me ka so a ebam na nkom she no enye panicking se do mo kama and yes, I'm a dear. Bible said, and come say Jehovah a footwood Casatire. So it is a question about say power more and more a footwood. And say, who come back? I said, so 2-1 a monk, come say, you, I saw 2-1 a monk. Then after there, why won't you come down? I've been over here and come there. Yeah, I'm going to say the same, baby. And Papa, okay, Papa, Pachomiti. Okay, car. Garantia, okay, car. We want to form a decay. It is July.
just what will mean here, a dear Sabako. Or say, a deep for now, home, a deep for nothing. That's what deep for beer with now a year. But no, now by Sanka, no more Macano, Mumu Watay, Mumu Watay. When you're deep for, won't you move a dear Watay? Do what we are deep for, no better mountain. Nipa nkoma wo say enokura na enokura we odi for dia uhuru onwom hodo mu nwurumu na yemfa onwom hodo mu nwurumu mawa ubaka se dabi enokura ana we bi enokura chentimu uhuru no sa yesa di for no na betimu apapa mo kasa nkomse we bi papa na enye papa na sebe etie. Enti kakra maka bio ne se akwam hye de ya de papa ya I was say e ba ye tu one among ya mani fi ayi na so ye ko na so na tumi se akwam no papa eno so na e dey asamba no o na so mu se we e fi na me na e fi na me se no me ka mo be dikai no. And just said, do what you do, go to the what say. Monso, I did in our shed. Now, the yellow, Monso, Monso, woman in our red. The yellow, Monso, and I was very following Basuku or Motia Sebia or Monta at before I be non come. Now, or Motima, and yes, sir. What to offer? I'm not the white dinner buffet. Yes, there's so flat to look at the yellow. So, the catcher of it, the Yaman or she said, sir. Every crowd won't ever come. Or one woman never for car bank, however, Kana. That will do. I won't know what I do sooner. And come shed of Fabuba. No, correct. If you were restricted, woman, it not the minister, and come shed of bar. You might give one him. Now you're 2 1 or more. Near somewhere, the association with people with the concept above way or young crab, way a yesterday. Near 2 1 or more. Papa, na Yanson Shano. Papa, Yanson Shano, Quine Bain, your Befaswa, your Besahano. No, I'm not make sure that this is for our no who are there. I'm a young man home who do move. Every or no, the best man shall who wait a flower rabbit, and I'm flower rabbit, and come say wait a flower rabbit, I say flower rabbit. Who yet before we do not break mamma. This almost more here there. A 3 young catcher say, on third before being I know move almost come ahead of crap. Now, or more. Now, and I'm more to know. Okay, also, yeah, maybe here. I'm talking about equity. The food man, they will restrict it. About for the big and never can happen. Don't read about for the best and the other family. Ultimate one is a woman, but you will be our Bacasa. So you are Casa, you know, get 2 1 more. So therefore, only a quarter more. There you are, it is a Nippon to Mamma, dear Ma. Every other pet. Now, woman, I can't know I will go. And the said you could on 4. I want my children so now what can't I say no? I don't know about for a car or for a car. I bet you call AD. It is a better. Yes, so you 2 1 more. 2 1 more. We have to be with the wood in the data. Because the defense to be a question about the YouTube, about that Facebook. And no, that's the most of the now we're about paying up. One man tell whom ever say, a papa with you, or some come out a book. This is what I say no matter. Into 1 more. We'll do all where I was one cry, I know about. We'll quite be the first one about. That paid your home only to the sun. Watch him call Musolum. Or no only children. Oh, to move, one to move Panama. Okay. And climb in here. And Bachamitier. I have some year now, so they move for the accident. This will move to an amount a month trunk, home cafe. Yeah, say, yeah, who are better.
why over fast will be our own on here. It's still so here. Oh, no, so the old car man cramatary. What the overcut? The job will be overcut. Okay. You know, the next says, more or more money bank comes here. I just said to the Martin comes here. A Martin comes here. Almost 2 1 more. Almost tank and far. Almost caught the beer than I have a almost. Okay. Almost corner. Almost quick to me. No more fire. The first one. Okay. And Papa Samitiani are okay. Bishop J.Y. Edu. Ni mpanimfo de aba ne de nka eye ne kwan so a nanso nya de a obagia atum sa yes, but antimo nya gina sa nya me hom le same six of for so na wa shenko e je won no for ka ma ho na shenko yi o ba shenko ba di awon na ka no won na sinu so ana o ba ka so da bu ba bi a won na be sinu so no be gira wa aka. Oh, my friend, Quasay, Cassa, Uncle, and cry, Uncle Froca, on Froca, Bolivia. And looking at me, she said, so my number said, and come here at the back. It's the Rachel Muna, get 2 1 and 1. Oh, my name more happy. Yes, sir. 1 year, my dear, some 2 and 1 would be for Chrono. If you comfort Musua, get an Akoko year, no more man I want to Yama Popisa. I'm a yano. Now, Obi Mawa Comasia, Musu, Obi Mawa Comasia, Musu, Obawa Comasia, Musu. Okay. Okay. Baba, my nasi enyumre ene onso adwenkyere ene onso contribution as far as ensema ye ka ho asem eye concern nim se ye koya nim no sa adwenkyere foforo bia ba na ye hia onso afutuo e wo ho a ebo aponom nim se ebo aponom so a obebie enyumre yi Sompa kase ye dase yeah that man so right abusia ni pane ne bonkobo yi eye Bishop J.Y. Edu wono ena ye kofare ba so fopani ya oda New Jerusalem Chapel ano ena ene na bonkobo no chese no kura ne se nia empanifo kan de anka ne kwan so ano nenso kwan ya ye befa so a ye beye no eno ne problem no enti beye an kampanifo no hwe ne yie bio na wo mompe adifo a wo nso tie adifo dwuma na sete sunsum nyuma se na wo mo enkyerɛkyerɛ nsɛm yie nkyerɛ wo sanse difo bi o ye ende ana dokrotwa se wanya enkomhye a agro ho asa difo no dokrotwa no wo enkran no wate ba woni ho ɛna wonim ba bi enkran no kra obefa kai e de akɔ enti se wo ka kyerɛ se omra nkran ansa no wode sa enkomhye na na di yie no ho nsɛm abeto mpanimfo anim na mpanimfo atu ho anamon a ni nyina mu no nso no bi o ha nkomhye no kra no timelines eda ho enti wo se wode to abontene ntem sane Sompa kase yensa beka na wo mode beboto amframam na ganafo bete na pani asem ne fa ne ho na tu ho anamon anya sa na timeline ne so na se wantimi amepia bankasiem anase mpanimfo na so na enkomhye no anase yi adi ye no a honhom ne beyi na di kire sa di fukro no sa mere ne pa ho a sa di fukro na ampo no anhwe yi a abofo ne betwe na so se ye di asem hye wano se koka na wankoka bio bofo no de asem ne brewa sa bre no kra no unni wo ho so gise waka asem na wie enti me se minim difo bi a wogina na so de mo hye nkom wie a wo wie anu abusa se ne ede na si ye sanso o se ni aba ye no wono ankasa kra no wonni ne ho control enye wono na ye kasa enti ebesi den ena difo bi otesa no ade no honhom na ba ne so na o kasa obefiri na asore dem ho aba nkran aba onabo evisa free yankra kache anane na so aba frɛ na kache ne se asem sei ena me pese me de tudwa eno nti je na munya ho adwuma ansa na honhom na san akɔ ba ne sa enye yie nti the other school of thoughts e won nsɛm we nyinaa ho yeguso hwɛ se ensa beka asofo mpanifo ni bebree e de aka ho na yebusa wo se omo nso wo madwe nkyerɛ wo ho ne sɛn ensɛm yi wo mo ege ne sɛn nanso ansa na ye twɛn na yenya sampanifo bi e de atoto so no mesra bi o ho a wodie na akoye nwedwe ya de stroke
minimo bi a ne fa nyina dwodwo ne benkum sei ne nyina dwo enti oba ne nsada ne ho sei ya no otwe na benkum na se nanso ubenya abotre na wabusa ne yie paa no na nche ye bia saa nipa no wodi ya kire ne kwan se wonfa na ni nkire mu ewo medimafo heba center Dr. Time da so na so ye me kire wo se yesisi yade ana se ye dompemu yade ana se wo fa na adwojo stroke se yakoda o panio fa ni kire mu ewo medimafo heba center Dr. Time da so aso ye na uduru ho abehunu sampa se me kaaye emfidie ene ayaresa papa ne de ye adwuma wo ho no enye mfidi ketwa ene enye mfidi kuma ene nyankropon so nsada ne so nti no o se wodi ya bra na wonfa bre ento yade ne so mfa mawo na saa bre no empa ho obeyi hawo ne nyina de afiri ho so afi wo so de na akoya awo meka wo yesi so se nyankopon ne ma awo nanso wo de fa nipa so ene wonya awo se bia wawade emfie num fie nsia obi timi wade be se mfie dunum awo ma ensese yesin se wo ye krawa saade no ebi ni ho okopie mu ewo medimafo heba center Dr. Time da so eda no no a krawa ebi ni ho bonini ebi ni ho bema waba da bridjo ebi ni ho uduru ho a bosome pepepe ntem no de minim se bre no sei bosome pepepe ntem no obetimi ahwew ama wonso watimi afa ho afa oba watimi anyanyinsan na se yafunu e de awoba na bibia etimi akonkan na so ye no ewo nkran ha ya poku ase mayira wuduru ho a yade bia wode kono ebeira na ho atimi ato ena kumase nso wabu akwa agogo aban school no ho no ne hwe ani mu pe ena wabutuo nyankropon no wono ene yaresafo kase na nkasa Dr. Edu Jamfi ya oda medimafo ba center no se bia na wo penkyiremu bia bibi kire wadwe unya ya nka ne pani ni bebon komo gene numbers na frɛ no ewo 0244 774 282 0244 774 282 ena 0500 727215 0500 727215 medimafo eba center nyankropon wono ene yaresafo nankasa mepa cho se open mobile phone papa e de adi udwuma yewo phone ene yewo phone nanso phone a udidi dwuma wankasa okra akrampo nani je wankasa unya ahodaso unya ahotoso se mobile phone ye kita we die eye mobile phone papa say the new mobile phone in town, the new slick eye Techno Spark 40 series mobile phone papa udidi udwuma ekoyie pa ena we no eye very slim and stylish emu nso enye mobile phone ade hye oboto mu ana ete oboto enye no bia mobile phone emu no enye du bebre emu ha eye slim ena bebia tokuro bia da oboto ne nchen bia utimi de hye na bibia ye fine ye de noise cancellation reduction and I say a system e de ahyemu a se odi ya call na dede wo hompo no eyi sa background noise ni nyina free ho enu nti he ye say ye call program ni ye pe mobile phone de recordings a say ni ye use no ye Techno Spark 40 series enu nti utie ne no a tim se ne mu da ho ye correct pa ena fei se to nsuom eto wiem edam futurom no anso afa wade enu nti me kanfo de ma obi a wo pe mobile phone papa ato a betimi a chede ama no ehwe ho nso a screen ne ye papa ya ye ne yie emu odu kama ya ehwe ho a ensei sanse enim se wudi sika na ato ensese sentem sa Techno Spark 40 series eno ne papa no Techno stores a etwa ye ho asia e wo Ghana ha ba bia no wudura ubenya bi ato hya ne nsoma me je number si na frɛ se bia na won penkyeremu a 0303 980 205 0303 980 205 Techno stop at nothing na bibia nso enkoye informal time herbal mixture eye du papa se malaria na achewo ohonam na ye wo ya waposo tai dwa pa wonso de no akwese aduane wo hokora wontimi ntibi ni aduane a wontimi ntibi ni na malaria age wonti besra wo kope time herbal mixture eno ne adu papa efri KNG herbal na dawroma kona kope bito ewo pharmacy ene herbal shops ahodo nyina mu kope bito sisi a afi ye wo time HH mixture eno ye wo bia o find it difficulty say wo jonso o ti yaw pa wo yaw ewo jonso mu bia wa jonso de ne pa o nanso se oba jonso no na se tena se a
free 5:30 a yɛtena ase bɛsi nnɛ na ko sɛ ekura ntimi nsɔn fam saa deɛ no ha adwene dwonso yɛ wɔ wo so wohia time HH mixture sa wo nom time HH mixture nso a ɛboa wo ɛma immune system no boost no ohunam no ɛma ne sisi ne ho so ɛma bia kɔ nkan ɔbaa na abɛɛ ma wo nom wei nso bia na watenka ɛwɔ akyiri onum wei nso a ɛboa wo ɛmo atenka no ɛba na bia nso atimi ayɛ fine na mpamu no wagodie nso atimi akɔyie paa ɛde ama wo ɛnya na ɛwɔ pharmacy ɛne herbal shops ahodoɔ nyinaa mu wo a wopɛ dodo atu atɔn no gye number si 0244 417 669 0244 417 669 wɔnom adaworoma ɛna ɛnɛ yɛtena se ɛde hot bite ɛkaseɛ ɛde ɛsom wɔ afei hot bite kaseɛ no ɛntoasoɔ yɛde ne nso ɛde ɛma wo sei yɛkɔ awomano so na yɛkɔ akɔdi enkomo na anabruche kasia bo ɛwɔ asantemam ne nyina no ayɛ sɛ asantema yade ato ani yie papa na sentrofo hyɛmudi anasempo nananom ahemfo putupuru hyɛmudi a ɛkɔ so a ɔmanhyɛ fikasie mu ana wɔtekra no bra nwoma so tumfo setutu a wɔtɔ so mienu ana hemfo ɛkasa ɛkyerɛ sɛ ade ato ani yie pa ne nyina na akɔgyina sɛ nanakonadu yi adɔm yɛ ɔtɔ so miensa asantehema wakɔ akura na yɛkɔ amano so na ne amano boni a wɔto yɛn krafra asantema ntemu yamano boni panyini kwame redu akɔkɔdi enkomo sansa sam ne ba nyina da fitia no pa no sɛ nhyiamudie no no wɔaseɛ ebi kwame madwoe akosi amade ofa yama ho yakɔ akosi asantema alebusi no bɔyɛ nkomo wona akɔpie hɔ nom asɛm no wankasa no sai ana asantema awurade to na de hyɛ no anim akosi amame ne wasi enyimei ekobe nemu no nandani ana yura ana menhia de betu bia se ewo nkrata mu se enebe mu ya besu enwatwe ne be tosu di bakon asanteman emra menhia na afi woni emu enim komo enumu na ye kan ye ho bebre ma nananum ene Obrempong wa asanteman temu ene uba menhia na nya asam kitwa briti na edi ehi mo na nya asam kitwa pra na numu na beye du baako efromo baby na yura ansa na woda transit de ne na nanum Obrempong wa asanteman temu na dodo na mekan se na me sen krata akwa abontinji no na ene goyin ti ewo menhia no ejeto ba mo nya ba de tiae be don ko afan mo ko da bi no na yura onso so ebetena afi na titenu mu no na yura etia manebo a ewo bra otia ne na chi kakra na wo ba ya na se bia wo fie no ye bona ho amane nam so ma wo ba santimantem wo ma bantuma he na free offense he na dance he sa nananum akasie miensen wo mu begina ye wanim ebo na amane se na kakra wo tia ne na chiri no abi o hawo kakra bia etumi abeta asantimamu titiri pa aye wina atugana fo nyina ano aye adanse hino omahino na ade sa manyi ade bo yiwa se be na kakra ni na no kura dai wina ato gana fo eni ewo akurofum ewo ne mpeso aso no wode mo amani na de bo yiwa ama make se de gana fo nyina ade ani mu no obo na amani wi ye no na chese ya bo twa amani ade achi yiwa ade so wi se no wo chi mu se wedi ya asɛm ato gana fu na enti yɛbɛhwɛ sɛdeɛ bɛyɛ a ɔmantini anaasɛ aban no so ne yi nyinaa bɛka bom na firi yɛtumi afɛ saa asɛm a ɛtie no na ne kɔkora mu no a nananom wei mu kɔtena ase no ana yiwu ankasa wɔpu so ne ho kakra na wohwɛ n'anim a na sɛ ɛsisan aba n'anim ankasa ɛbaa me sei no na yiwu a ɛnam nakye ameafoɔ so de tu de sɛ bɛɛ nnɛ kakra ni ɛna na ɔno ankasa nim sɛ nana yɛ akɔ adu a ɔtɔ so mmiɛnsa ne ho dodo ne kakra na ayarehwɛ mu no ne kɛse nana atoa nananom ɛwɔ nsia do nti ɛnam so na yɛwura ɔno ankasa ebie n'ano ɛka saa asɛm yi ɛde kyerɛ nana akyeamefoɔ ma ɔmo nso ɛde ɔmo tuntum ɛsɛ paa de kyerɛ nananom a ɔmo ahyia hɔ na me nua da sɛ wofrɛ berɛ a yɛwura ebie n'ano ka asɛm yi na akyeamefoɔ nso ɛde ɔmo tuntum no a na ɛhɔ a na twene esi so kentententen ne kyerɛ sɛ ɔbɛhyia ko atɔ anaasɛ ɔbɛhyia atɔ nti na ahemfie hɔ ibigyaa
isu ene abisono ene na ato na nanom awufie ho na enimu ene yura edi tu gese die sie no o ma santime na ya ko nanom kontre asa so bedina na na yura nim e ma no ya ko ne fi o man sa o sa man kafra ene se na nanom amamle kwa no so no o mo de aye ntise nyewie yewie no ene yura di tu gese die sie no memenda ene kwese de be ne nka ye dapa ene fi apeside nanso ni mu eche no yawada ebe na wotwe awkobo afakase mu a the 21st of August 2025 no wabetena se ego na menhia na fi na nanom aba be kan ho na wodi ne na wotwe ye na yakọ bi otoso miense na wotwe na ni wachi no nchihye biara e wachi no wodi babe twika ema Ghana asanteman efo nya evu ni kokre mu no yewa edna ni hwe onwankasa ni yaba santuma efie ho ekokofre ni petum ho sedia anyoma esiko na etuze aya ya kusemi yi papa na yewa ekasa no ense bebiri enna bi tuga na yegoti sedia yewa de ensam no so edito santuman enimu ho Sala pa yo sia no se no mo trasi oba no ara na sante ma jase koto sini konson be ma kida se ne na gogo fu ma kida se ma desa betu nanim ba ye de tuma nim se mabrewa da no ya wada odo anopa wo to na wa sorry yo se de betu ma se na sante ma koto ko na brewa ya wada no na no do na die so anopa no na de bibia wiemwa sebe hude ye ka sebe juma no die obedi no aso so ko na nam ho so na nam yes e kram se me ko na nam wa hantimi yes mo fam na me fantum yo se sebe ba sa wo tukwan se ba tula mu no na sebe so flat antman na tuma nim na se do we bia so jai na o pede esi no o so to ho ne ma na shishe bia ya mana na mati Abuso wayare hosam ane briche kasia abo asanteman na wotekere no bra ngoma so 24 otosumienu na na wonkwaso yebo odin a ne aboemu ase akasenya nkwada wode asem no eto na de hye animu ene se ene na ekoso no na dodo na so na ofa animu ngoma no so a wo mu antimi enura asanteman mu kura no na wono mo te ho a na wo hwede ekoso na emu no kane mempani abadi akire Dr. Adaji Mahmoud Bebo Baumia wono so de ne ya konsem ama asanteman wura ene asanteman se nana ama konedu yadom ya otoso miensa woko ne bofo nchen na emu ena Adaji Baumia be chese no kwasemu ni ade atoga na nyinani na atopenso eni papa wo kan wo de asi asanteman kanserefo nyina so na wono mo yakọ ene shaden na we no wotworoye no wode to na nimu ngoma eso Facebook ho ene wo chese we nyina echi no nipa asanteman ahwere no obi a ye kapa agemene honhom wokura enu achi wosanso ye nkambomu ene adoma hyenso enti asanteman ahwere de na nso wo moma wono mo ya wonko wo ma asanteman demiri fadue na nanso enantiye yatoa ensem ne so na ye de ani akire mu ewo emfinfiri mantam mu gomu anyanya no kakraba eho ne yakwa akogina yi ne ayate ade free nyanya no kakraba ye wo gomu east mensi no mu emfinfiri mantam ne se soja ni bia waba na homegie mu ye hwe no a hwe ne mfie no oba se wanya ne mfie aduonum emfinfiri ho no aha na ne ayate yamane boni kwakwa dema atoama ne ye ne se ene ya wo mu ko ne fie e wo fifi down wo mu ko ya papa no wawuda ne dem na asemi atwetwe aso pa abusia join ye wo Facebook ne so eya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na behwe emfoni no sene ye etie ebi na onso fasechire ho wure eno santi ye kwa homa ne so na ye ne yamane boni kwakwa dema akọ enkomo kwakuma ajoe Many are major so. Na bokode Oh, onyankopon na da romanti ye da set ya se. Piao. Kwaku boyemu soja ni a waba na homegie mu yi. Ni wo no atwetwe so kakra. Mo na mokọ pie mu ho. Dia ne mo hu ye mpanifo so ka kire mo.
Yo, many of them are better was say, Edward Piemo, a Gomwa East, a Krobia, your friend, or Ninyano, 50 down, a hot and a Bronoa, and no Gomwa East, Gomwa Ninyano, Gomwa East, Mensin, more 50 months moha. Na, senior and penny for a carto say, at the Tibiani, a moonsem, na Adiachi, na Sebi, Yante, Asem Park, and I say, Edano, a Musuda Papa, ya, and ye Asem Tetua. Enomo ena se obe piemu e wo sa brono na media tuja na eye insentre for intempana na chese yenya ne ntie se owura bi ewu eda ne demu a chese ni wo ni de emu awuram ye papa enye asam ketwa enomo ena chese ye be fa ya kutrumen yekopiemu e wo ho na enye asam ketwa hwemfuni a mede ba ye na yekodu ho no eye osrani a yesa ni mfie no o number 50 years mo eko na edia yensa eka ya w enu mo na chese eno ene edia important ho de obi a de frɛ no ene ubo w a no we twa pruse ubo w hey wait na chese enya senko to de fans ya na timemfo no etire mo se beye emre kakre ni eko na otwini no potem ho bon kan ene dia ukoto aduane kwa na wudi na spray kwa se uchen a uti fufuo no ba ko a na we spray hwina no kakra fon ya sam keto na dem kwa na ebon sei na untimi susu se bi bona ebon no enipa na ebon sanse ebon na no oden untimi fence su nipa na won hwese ni ampampan no ekona ase wansman fubi ne ejese emwadu enyina eka ho no bode won kwa no mo na se so won hwia sente ne ko mu no mo se not and ye me search enom gusu search ya enna nipa ba ko tem potem ho o twem afa o soja eye w ni fie nim ho na sente ni se ni tu ye no se no ade die efie ha na wo san se o soja ye hu na che enna omuso mo se o mo hwe sen na o soja ewu kwabrani ewu da hotim kejan ya asem ketwa enumu na chese wom kofa prosifo bomanya na prosifo no nso ebebu dan nini omu bu dan nini a sojeni na chese oda hotim keja wewu support akra onhye bie na chese webutu ho na ne hunyi na watre anya asem ketwa na arwo se beni enye asem ketwa enumu na chese Samuel ne we kase die eye aprosifo any nadmo any tankers for abepeye mu no na chese wo mudi emu no akopie mu ewo eye police mochida police for no wo mo ba be ye postmortem autopsy ni ehun kro no ba ne mpo wo mo tinya hwede a eku sojeni a chese waba ahomgie mu anase ye ka no ex military officer no a di a ye different ye w wo mo tinya hwe ni a eku no a chese anya sam getwa na orefo ni amede ba ya na police for no dane no examine no ehwe se bia nipa binum enum ku no ye twa ne hu na makwa ne baby moja free baby ba menia na ya ade se moja free baby eba be pem samre ya mene we kase ya asam ye de to Ghana fo nyina enimu ne de ye nya ne ntie free police for ho se ebia obi na eku na na se kwempo efa so a ni wuo no eba ye esa ne se enye one ne yire ne te ne nkoa na ete we edi omo de ma do buru ko enhye dan ye di but eno na ye di a omo de ema yen eti me gidi se ye nam so mpe vidie so de Ghana fo wiase afa ne nyina se ne amafo etie ewo nyinya no ne kaso ne mfimfiri mantem ni Ghana hafa ne nyina de ye behu na ebusuafo na yetinye nya ne din empo yetinye ehu ni enam so a sojeni echese otime ehwere ne nkwa ya wo mu bie dan na echese ne hall wo hwefo ni na ne nkunja ne TV na echese ne hall ankasa na echese webutu echese boxer kura onhyebi awato anananom ewo insedo asemi na rewu semi ye papa nti wo hwa dan ye 3-4 days ye kwa na otwe baako na rewu semi ato sojeni ya enye asam keto a ye di emu amanebo ebo eye Ghana fo nyina no kwaku mo ni adwuma na fo ne di akire ni ebefiri ma babia no e ma sompa kase ye ne atiefo asonsi won abusua ya ma ne boni kwaku adema na ye ne no abonko nti wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra obehunu se papa na da form no na we no se ne ya na de bia ka no ya ble no kakra se ne ye be ya
wobɛhunu no yie kakra nyɛ saa ɛni ne nyai paa na papa yo gyina kyerɛ hɔ nso spray just ye fumigate no o spray so sɛ ne ɛbɛyɛ a moamoa bi aba no wotumi sɛ we no ada hɔ akyɛ a wahonho a kaketua bi nanka wɔ pae noa ne sa nti ɛno ho sent na ɛbɔfa amontene so a ɔmanfoɔ na ɛwɔ mpatam hɔ no ɛteyɛ ekoyi mpanifo asotire a wɔn makɔfa emu no ɛyɛ awrɛ ho sɛm paa ɛne ama ne bɔ ne kwaku adema wɔde ɛho nsɛm ɛde asom yɛ ayara wo sampa ana kwaku adema de asom yɛ na busua wo nyamaya na wɔde akyi wɔ Facebook no so ɛyɛ Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra na yɛkɔ bɛn ase bɛn na senso na raho sam kase nso asisa na maame abasiwa wanya mfinhia no aduasa na wɔn mo kyerɛ sɛ wakɔkɔ wu atɔ kyɛsɛ nafuom na ran wɔm so sɛ nipa birim na kɔdi ne saa awunu a ama ɛnɛ wɔnka atiasefo ho na wɔn mo kyerɛ mo sɛ maame ne kɔ afuom anurada na wakɔ ya sɛne nkabra no bra no bia no ka maame ne kɔ anka wɔba akyɛkora no mienu entam no aba gya ne ba nkyɛ ne bɔde bi de wɔde firi afuom wɔn ma baba yɛ aduane na abusuan sa ka bi no wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn ne de ankɔ ankɔba ne saa na edura no mmerɛ bɛsɛ no nsia no nso na maame ne ma no so adi dia twetwe aso ane na mumia ntinsi mu enti unit committee ampanyimfo ka wo mu bom afa amarantie ne maba waya wo mu okro ne mu hoden enso so ade wo mu ka ho a wo mu nyina atisi mu anu anajo ye se wo mu kwa kwhwehwe bepem ade kyin yen na eno nom ko hu se maame na wonya finhya na duasa no kyese nafuo mu hono no a ye no wo behena se bekwa akropon mu asantema ntamu ana nipa bi no akunu a wo mu de na to afuo no mu ya na se asam no akwa ya fam sam asam na kwa koya rehosem anam so ama assembly member ya wono ewoponi mu wononya for Lawrence intiamoa wono ade ato dwa ya wotra se asam no de wo mokura na je wo mo nsam san se druma bi a ensam wa che se no wo mo akasa kro ne mu no aya na wono ntante bi mpanyinsam eji kokoba ne se no na se akwakoya rehosem pa se maame abasiriwa wonya mfihya na duasa ekakwa aduana so wo ni kofiri kwa mu wo ema asam no baba ya hometesem anam so ama assembly member ade atodwa ya wɔkyerɛsɛ na ne kyerɛ yata no wo mo de nhwɛmu mapagu akwam na wɛno wo mo ba posifo amane ya posifo aba befa mu no a wo mo hwasa ne yɛbɛyɛ na tankyerɛ ne mapa ebetumi ayɛ adwuma na yɛguso da yɛ de ani ade asɛm yɛkyi ne bepia fi mababiata yɛ mo maso ensi ɛwɔ ho yɛne di akyerɛ yɛne aposifo ɛna de ani ne nyinaa di akyerɛ na posis adɔm a wɔn mo wɔ Gomua East District titru ne nyanya no wɔn manya nipa baanu aso wɔn pɛnchi Eric Ncheke ɛna Francis Klu yaso wɔn pɛnchi na wɔn mo se na no wɔn wɔ hɔ a bra wɔn yɛ wɔn normal duties wɔn bɛ sɛ Toyota Hilux pickup bi aba besi ebesi yɛ no ɛna wɔn mo hu sɛ Eric Ncheke 30 years wɔn Francis Klu 28 wɔn mo yi nneɛma bi firi pickup no mu wɔn mo yi gu ade no wo mo nhyɛ da nhu ade ban ana wo mo adwuma yɛ sɛ wo bɔ japade ne akra ho ban ti no ɛyɛ sɛ wo mo bɛn ho wo kokɔ bɛn ho na wo mo nkosane mu hwɛ ade kropotia ɛwo mu a asɛ parcel no nso a ɛno ɛnyɛ krata wo mo hwɛ yɛ na ɛyɛ haban a ya bɔ ne doboa tintim no na wo nso nya mu aduane ne yakasɛ make when the sunshine ɛno ɛnyɛ trotro enti wo mo hwɛ mu ano na wo mo susu sɛ ebetimi aye Indian hemp bi make say wo ma so Eric ne corporate Francis Group anchi ya sabre ye wo mo pose fo nsem na Toyota Hilux pickup no so wo mo aso wo no so panchi na wo mo achiesi ho na nema wo mo yigu ho hwe boto a ye chinchim ene nema hodo a no wo mo abɔ ne saa do boa no a eno sa tie bia wo mo de wo mo atokukumu a wo mo boa ma hwemu mapa atimi atodwa na posi sadom no nso ewura soro ne ase ba bia na de ne ho bom mu no wo matwe ama emra no edi hene yetoa ensem ne so na ye de ani akyere mu ewo ensem foforo mu ekwana watwinie na brichie kase ebo oman Ghana bra na empanimfo ya wo mkwadu dwuma ede aboa oman no ye fofie antoata enu adwade mu aba mo ema nam so ma sampanifo akomako enwotwe ade prekota de won kwotehwe ye ma me ne wo kase wono mo ato aya no mo e wonse do emu ba ko ya no ka ho eye Dr. Murtala Mohammed ya na Tamale Central
wegyina mu dendenden sɛ mmerɛhyɛ badwani ɛde ɛma wɔ no ɛbaa yɛ amanfoɔ nyinaa yɛ nimsɛm sɛ mmerɛhyɛ badwani bi firi tɔ sɛ kimu a yɛ na abatoɔ kɔmisa wɔkɔyɛ by election sɛneɛ ɛnkyɛ biara na akwatiadeɛ ɛbɛkɔ so ɛwɔ hɔ yi ɛno nam so ɛma wɔsoro kokuroko amanyɔkuo no ɛyɛ NPP wɔn bɛtwɛtwɛfoɔ panin Justin Kodua Obrempong ɛde ne nsa ahyɛ nkrataa ase ato afa wiem ama Sompa kaseɛ nso anya bi ne yɛbɔ ho kaseɛ de ama wɔ sɛ wɔn mo se nyame yɛ adom a Tamale Central by election electoral commission ɛde bɛgu dwa no nyade a wɔn NPP foɔ wɔn bɛkɔ na wɔn nkɔ a na ɛkyerɛ sɛ enya dia wɔn ɛhwɛ nea ɛkɔ soɔ ɛwɔ mmaa yi mu titiri paa ne sɛ wɔn nyinaa ɛboa ama yɛ baako yɛ a yɛn nyinaa yɛ kabo mu saa no ayɛ yie no wɔn mpɛ sɛ amanyɔsɛm mu no wɔn bɛkɔ bi akɔyɛ saa competition no na ɛde ntitimu aba akɔba ne sei no abusua bi ɛna wɔn nso no gugye mu yi ɛba ne saa no a ɛyɛ ana akɔyɛ amanyɔsɛm nti no obiara timi keka nsɛm no anhwɛ yi a na obi akɔka biribi a ɛbɛkɔ akɔhyɛ obi abufuo na akɔfa ɔhaw bebree ɛde aba ɛno nti wɔn mo NPP deɛ wɔn mo kɔ asetena ɛnnɛ National Steering Committee wɔn mo kɔ tena aseɛ ɛnnɛ yaa no wɔn mo de ato dwa sɛ ɛnya adeɛ a Tamale Central by election no wɔn mo ɛbɛkɔ ɛno nti sɛ abatoɔ kɔmisa wobietum sɛ obiara mafa ne forms na sɛ wɔn enko by election no a wɔn NPP die wɔn bɛtena wɔn amanyɔkuo no mu a na wɔde mpaebɔ ɛde atai wɔ man no akyi sɛnea ɛbɛyɛ baako yɛ a yɛhwɛ akyira kwan no bibia betimi akɔnkan paa Abusuago so da jina sansan koya wona former chairman Adama National Peace Council wono koya na mrebe atwam no presiding bishop Adama Methodist Asafo a ewo magana emu Most Reverend Professor Emmanuel Asante enekasai wose drum bia nkwanhia de atasi na atorancha mo so de atu obi a mampanyine kura to no wokonkrofo ama manhwo a saa na esie na edrum bia aya na kwan ya befa so ebesie sane ebesi bia sie fa no enumom na na enwanwa wose bi ano de na anwada esi ye ewo magana mu a yanka ji hura nipa nwotwe wo mu nyina akokɔ hye dworo no anam so amoche se we no wankasa no ehia ade e France putupuru se mpanyefo betena se wo bedwodwo hu ye sanse ye wo mre bi wo no anase ye wonse bi wo ho no mu na si a wan tena se pa mpa ni afa nhwe na wan pa ba mfa nhwe no a sade ne bekoso a asisi ewo magana emu ebra Most Reverend Professor Emmanuel Asante what nsam no ato nsamtwofo animu no sei na nsam no okano na edi ensusu na sese ye oman ye fa nema we ho se enchi mu kire se Ghana ha ye nya be se sa to range wiem shen semi in the history of Ghana aviation the last year ye be se na ya acclaim life 30 over 30 enchi echese se ye baby anke ye hia bibi efrisa atorencham de yade a ubetumi si kwa se ebi ensi America mem umaya kese kwa umako nim chen no ebi timi si esi ade necessary ye necessary answer na atorencham besi no you will be almost in a black box and just recordings near my neck pushing no yana yes Abusuana Tanaka former chairman Adama National Peace Council wono koya no asaya presiding bishop Adama Methodist Asafo Most Reverend Professor Emmanuel Asante Most Reverend Professor Emmanuel Asante kroya enegina ho a wada so kasai na wose na no ne esiye no titru adehye a wo modehye na afiri mu na enam ewie matre nchem no so no wo matraumatize na traumatize ni nyina no nyame ampata wo mu sa no ma etukura ebi ho ne yentime no na aka ho enkanka de ayekutwa opepa enko social media ene media hodo so se wonu mu hu se de wo ma de hye no esifa firi mu a eha adwere pa nti won de obibi a wosere edema wo beka se psychological support ene yemfa ma wo mo ohwe abusu ene nim din hu se bibi ha won samwa no na ntem ye de kɔ na ye momomo no ebema adwuma so na ye ka we nyina so no na ye hwe kwampa ye befa so a atrenche mete se ebi nsanto yembio Musafo adia to money senior counseling services a traumatic experience but we hold in that things then we have to take some treatment tablet what we can say only for me so say no this year yes so we should be ya yes so to that esusu ko fu ise ni ko fu
so you should know so utrasi na obe ekishia kuma nti penifo ma yafiri nikunu ome mbemba me yafiri ya dofusa you need some counseling services nti jana fu mani bitimi ya dia tiche ya kunwe se mama ya mompa ye nkasa mo so we access to a barefoot when they are medical senior. So the young conspiracy theories in the fucking Okatra. When teaching Most Reverend Professor Emmanuel Asante, Kane Chema Edema National Peace Council, Yana Onwakrana ye presiding bishop, Edema Methodist Asafono. And I tell say walk say. Yeah, call Ghana Brazil Jeffy, Penia or no damn Brazil Janano, Alban, Kingsford, Sumana, Bagbin, Yaneno, and Komokakra. Na wakopiemo Alhaji Limuna na kache nifie kane Penia na no so kan nipa dodoa nipa nwotwe ya wo mukonya akwanhia oboase kwan so ho no no ka ho bi Alhaji Muniru Muhammad Limuna nifie no okoye no eno ne wo mo wo ho no ebo nkomo eno so Sompa kase momra na memfa we mfa moso na memfa magana fo nyina wo misa ne aba na ehya nanso say ka ehya nyina no wo tufo enkomhye bi firi ba bi aba wo bi aka bibi hunhum asem bi e de akyerewo a ehya memfa no sa agoro na nsa na wo beka sa asem we sei no na feida na we ni kura na ase bread kan kura na officially wo hye da aka bibi e de afa nipa nwotwe a wo moto ayanom e wonse do no na wo kan se kire Sompa kase. We say in all things give thanks to God. God knows better. God knows why this happened. This morning, I'm sure you are aware we were to be here earlier than we came. That again was another intervention by God. So even though we compelled the conference to start very early at 9, it started after 10. So man will always propose, but God will dispose. None of us knew when we will come into the world, and none of us knew when we will leave the world. And so thank God because very good people have said well. There are a number of things that have already been said, and I will not repeat. Mrashebe Jamu Chiamehene Alban Kingsford Sumanda Bagbin wano ena kasa yi na wo be wie kra no ena afi wode afutuo ne to so akire Ghana fo nyina se bia nia wote honhom asem nia wote ene e wo honhom mu wo ka asem kirewo se ye nkomhye anampo eye afutuo no eye Ghana fo mfa no asem ne ho hia pa. We are quite impressed with the quality of work now. Yeah, Conway, ne kwan a ye hu kire papa free esro abesi kire a enya agro nsoto a the ka bia ntimi obobo yakwa mfa ha e ma ye fudie wo sosan patuma e be fa gise fa abusia kafra nanka ye pe ene no sene Alban Kingsford Sumana Bagbin wakan wono no nanka ye pe e dia ma onenso e ya fidie adane kakra brepam yensa kan ne no a yebebo e dia ma wo Yagosuada General Wosemu na National Disaster Management Organization NADMO wamo mpanyemfo ade abase won mahyase wamo chocho edibi ewa performance mu na sadin a won mo chocho ne nyina no aye na no Wosemu a esiye yanka abusua ya okra na ewie kire helicopter no ekohwe wa nipa nwotwe wamo efrimu no na yatete isa dia yega esiye no ewom se na ekwa ebretuo de na soso na ebemben enkrofo afuomu a sesiya no anam bom nsam ne nua bamba nti empanyifo ya ne sanya de bamba kwan ama obi ya kwafuo nim kosi sanhwem mapa ebetumi akoso na eno na ene not mpanyifo de aba sa akuafo a won waka ewo sikaman ya no wadanse performance mu asantemantamu no saafo ne nyina won mahyase ya wotwero bia di mako ewom sanasemu akuafo no de ba ya na won mo kyese sei eno nti amaduane enwa kwatwe pa ewo sikaman ho na nya no nko ama ene sebe ya won bekwafuom won manya bibi kakra de aba won manya bia ton ama kyese dwadefo kransa ka bie no eno so kwakwa ebo achibidin na won monya fo Joseph Azuma wono ayemrashe
pani a wo mpotam honom ena panyipan de ato dwa atro sa ban no abam na de adro no de ɛwo sese ya na won mokɔ no sanse edru ma bi na se wo anya no sa enwuma ba gensamo wo se ye kura nkwanhia yi si ye hunu bi se nipa bi makɔ akɔ se helicopter se no kyese na nkwaban no obi nim de omode kɔ akɔye wo be se nipa no wasem de kɔ akɔtome dem da acheme de baka asem wo be se we ya wo so mekɔ aye de mnya ye nie enti kyese temamufo no wankasa seven produce so won hyɛ de hunu de kɔde apotia sa nkwaban no omode kɔ akɔye na so dodo no atentam wo mode kɔ won mu fie enti eno kyekyew no hwehwɛmu mapa ɛwɔ sampanyufo de gu akwan mu nti ɛna nam so amenne akuafo dodo no a wo ma si wo mo kwan sɛ nyadeom be ma kwan na wo ma fom won matumi akɔ honom anam so ama aban krache panyina wogina mode mama panyini wa danse akrofom won monyafo Gariba Mohammed Mustafa ade ababato so wo se wo srapa se wo biye nyantoboase ne no edin awodo ya won mo nsaka ane baabi a won mo twerɛtwerɛ du no won mo nyamu makomako ahanu ane dunkono 219 akuafo ngo a ya won mo kyerɛ sɛ won no baye ane bia ya won mo kɔ afuom no ya sizi won mo sɛma won mo nkɔbiem na won mo hwɛ ne mu sɛ ento akɔpem sɛ na wɔtwe enkɔ na wie ne de na won mo tumi anya din no de won mo pɛ ane baabi a wɔ se kɔsie sɛ ne bɛyɛ a ɛbɛtumi aboa mo hwehwɛ mu mapa no nadmo ane abɛm mpanyifo won mo tumi ayɛ ne saa ene na nadmo ne abam mpanimfo de so yensa nto aso nkonsem foforo mu so afo abade akire a wohwe yensa ase kwaye ne obo ade bobre na gudi a wode adom yeso eyira Yusuf Sulemana na wono no se aban ni abre pa epushi denden so more than third service push it ede ayopa se beye na galamse emra no a ebetwa abahwe ano no ebetimi aba asetena na ebeye adwuma na yewura Mutala Mohammed soafo ana wohwe yatena ye ne ehon sam so sei na ye ne ani suade hunu na woguso anso pem se LI 2462 no wombesan hwane na wo ma kire no foforo se de be na ebetimi ayi agudi a wo mutu wonsu mu no ede afiri hokora na afi yakwaye mu de no nso atimi aboho ban ansa na wokohia ne kofiri kwa mu wo ne se honti ebehia ye se empanimfo ebema wani akoho na mra na ye adwuma. We can only put ourselves together as a country and fight this menace called Galamsey. And we have said, we are not saying that people should not mine, but we want you to mine responsibly. And so going forward, the policies that government is putting in place, we will have to ensure that those policies are implemented. If we do that and we are able to reduce this menace, we would have been, as it were, serving these heroes who have passed a good service, because that is what they've done. And so that's what we should be focusing on. Anenti soafo abadi akira hwensa ase ne agudi ehonsonso yewura Suleiman na Yusuf eno no na wie no wo se Blue Water Guard fo se no wo mo bo adwuma pa e de aboa se ensuansu ahodo a ye de agudi ase no wo mbe pam safo na eti so etu agudi amfa mra kwan so na wo ma wia prani se agirengirensu amani ate. And so it's in three phases. One, those who are in our forest reserves, it's a no-go area, and government will flush all of them out. And that's what we are doing. Two, those who are on our water bodies, we are not going to spare them. And I can tell you, very soon, there will be a documentary for you to see the impact of the Blue Water Initiative, Guard Initiative that we are doing. I have the videos and photos here. They go into the rivers, they sack people, they burn their chamfans and all of that. That will continue. Honorable Mutala was working to get it repealed because it falls under his ministry. So I believe that my minister, who is the Minister for Lands and Natural Resources, has been asked to have an oversight responsibility over that ministry. We will be discussing this, and then we'll see where my nephew, Honorable Alhaji Dr. Murtala Mohammed Ibrahim left it, and then we'll pick it from there. Deputy Minister for Land and Natural Resources, Yusuf Sulemana, Kasai. Na abusia shanenso se Sompa kase nia Leicester Company Limited e de Yas toothpaste and the toothbrush abeso yasne no e na waso eguso ya wuti enyu ono nko a medimavo aba center Dr. Time da so wono so e ka hono bie pa ayaresa nyina so ye ene ho mobile phone papa ya betimi de adi udwuma ma ne nyina koyie de ama wo no e Technospark 40 series pebito sesi a na fe amo pa Time Herbal Mixture
time herbal mixture ɛna time HH mixture ne capsules no ɛyɛ adu papa bɛma na waba ya pebito na ɛmoa wo wɔnom adaworoma ɛna ɔma so yasene ne yɛde kase ɛbrɛw mayɛ ne yɛho sima pɛmra yɛba kase ne nto aso yɛde bɛma wo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwe wosi o ado na so oni se me de yas toothpaste ene ne brush ene twitwe mesima menya homka senti na ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anase de ehia me semfimfem me biem na wo hwɛ sɛ mesi aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimisi. Entina was see a fee. Na yas total care gel toothpaste and a brush ni dear. A bow was some who buy. Demunina and Mawanumu yet sham. Oh yes, and Cretrodo. Yas herba, yas whitening, and the yas total care gel toothpaste and a brush. A buzian chamfa. Sawo pedudu to a one kind ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abedwa so abeboy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo heba clinic aba akra ani wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa akra ne ne botem yedemu ani yedemu ampa de se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more oh missing minim wife ye kopa wo wan ye 1 cedi nyinse ne betom ansa ne yetua ska no nso mi connection na enhyeda nkoyie na esakakra ti say wa page mu amahode bam connection ne mu de we obo wo de ba de kro wo ba do kro wo de ba de kro ye ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so eni so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so free doctor 0244774282 and 0500-727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa you can call it slim macho make you spark anywhere you go Ghana why you ready say obey a guy ana my na ready chow e Techno Spark 40 series for cra abedwaman ejawo e wo more star they wo more spark sleek classy kaish screen is so come on check battery no one nesa chance check crystal clear AI camera edimo phone ya obetwitwa obe posting na triple check super fast processor edimo games ha obebo who streaming who snapping who slaying and they will flexing you can call it slim macho Techno Spark 40 series you get the omo phone trendy Gen Z and what be bien to me say ho memory fi mame and papa so long lasting battery techno is your plug yen temtem bora techno showroom bia ana dealer bia agina tum e wo Ghana fa na nyina so wo north south so wo east west abia bia no obi wo hodema ne nyina bo no eda for bra e die kra na wo twen Techno Spark 40 no e slim e bo adwumante e spark baby bia obetimi afren e wo 030-3980-205 ana say follow yen e wo social media Techno stop at nothing. Kweku, minim se why she. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got pepper mix, strawberry, vanilla, chocolate. We got pepper mix, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only then it's not on, but don't support as a condom.
aketuapa nokure ema aketuapa yetoa ensem ne so na yede ani achemu ewo ensem foforom ene ya ne ayate ede free Ministry of Energy and Green Transition wonu akache ene se nyame ya adom a bosum ya ewemu ya ne de toso dunsia edikosi ne dadiasa no womo eba beto atoabo gas processing plant ne womo betum enti uhwemu a 15 days ena wone ba betumu to on betum ni nyina no nyese bia asem bia na asie na emom womo eba ba ye nsiesie ewo ho nsiesie ya ho ba ba ye no we o say inspection into womo hwehwehwe niam ewo wo ho na from ya repairs nsiesie no ni asan upgrade e de kakra ka ho ne dibia ne bobre no womo san de bi aka ho na nkrata every asoye ba na pani an nsahase Richmond Roxon wono ekasa edema asoye no eno ena Sompa kase efre no ne bonkom de busan sa so asem ya tie san pa ena tie no chese no kre eba ne se no a womo betum womo tum sa no a ebema gas supply no eno nso akofom nti afutuo ya yede ma nyina ne se free sa abre ya de ko si ebetum de ko se bosumi be ko na wiye no o gas asa na wa feel it. No, we don't expect any disruptions in power supply. We expect that, as has been the case in the last few months, all businesses, all homes, all residents, institutions will continue to have stable power supply within the period. This maintenance is critical. It should have been done long ago. Upon assumption in office by this administration, one thing that came to light was that lots of maintenance works that had to be done, some planned or some scheduled maintenance had all been deferred, and these decisions posed threats to our energy security, because if you continue to defer some of these critical maintenance, you can have a situation where these plants, or depending on whether it's thermal or in this case Atuabo, will break down, and if it breaks down, you can imagine the impact of Atuabo on our national. Abusia eni eye kasamafo edema Ministry of Energy and Green Transition Richmond Roxon and Wakasai na wo fifi mantemu amane boye free wo ba chose ne prewanyi se nyasem ketwoma ya mofra ya wo mo school ni mu no chese enkoda no wo mudi aduane na na se wo mo nyenyem aye bafua na sa ni nyina no akwa gina social media no meyi edu social media no so wotete wona na wo anu hu seja abrante kwa bi na wo no ne chate o bra won to rice mame bra won to kebab mame eno anu na chase de ne sene obewie kira bo so menkono no wawo no afa ho no afa ne ba wo mo kira sa nneoma no na ekoso amene wo yinkoda be se du a mu nwotwe de sa nkora no nyina wo maka bia hwe anyanyem na Central Regional Education Director aye Dr. Dufie Juliet wono ana ne Central 14 komo cho sa asem na reho anya asem ani kasem na de ama ne ya reho kora no se na nse ya ntamu ai enkoda duasa 30 enkoda nko mu nyina ko school ana wo manyanyem enti anam so amene mpanyifo ani abere pa se wo mmesha se aye nkyerɛkyerɛ ko school so awoduo mu sansa de yakeka kono ano ya yedin. Mostly it's the senior high school. It's just some few occasions that we record the junior high students also falling victims like that. But most of the time it's the senior high schools that we record some of them. Even the senior high, others come and, I mentioned about COVID. They may want one or two things, and then even the pad issue. And so that's why I'm saying that with this provision for the pad, we want to resolve, and we want to see whether a part of the course this one case. And some of them also take advantage of the girls. These girls, most of them are vulnerable, they are ignorant. And, they lure them, demand, and then other things. And sometimes with this social media thing, that's a scam. Most of our students are with phones. We have preached this to parents. That don't give the phone to the students. Let them come. Phones are not to be used on school. And our kids, they are always there for their students. So the teachers, some of them will lure them and then keep them into sex relationships. And so that is why they become victims. I was Sunday turning care of Mantamo, Regional Education Director, Dr. Dufie Juliet. Turn on off, Mansino, a half a mantamo, na a honson as Susan so. Timomufu a wo ho na ebo na defofo aba so se wo ma ya de pa metre new month ahafo development foundation ye twene tiafro wo mo na de wo mo pan a atete awiewie se amoakuni adunu na wo mo twa so ama sesei akobadi ayefo na wo mo chese se de na tricycle ene emu case kabo aye den pa na nkwamboni nti sesei de esobete na eti nyina no wo mbesra ban sese new month fo atwa so a
wɔn nso ngu so. We are quite impressed with the quality of work now. Conway, near Quaya, young papa, free as row, Abbasi Tria, and young grow. You so tar, the Caribbean thing of Buya for her, and my air food dear war, a Susan, a Patuma, ever for yourself, fan Camano, and my nya, a boy with Chamayano, Uba Untimi, Nancy Samuano, a quantum baba me crow, a quantum a man drew crown as we are mutual Camino, and my niaji in tea, at the same to Gana Banani say, on boy. Ye kwafo one nya oku afri na ekoku djuma na ye na nso ere ye nya nkoso e wo so anso ekru putu na manse ha de nso to a to be frank na ha ye no so anso adese e na wo mo bo new month hafo gold abaso no won mo sra ban se kwan na wotwa so no ongu so ma won afe yemfa nsam no nkopie mu e wo obi man so ye ko Uganda na Uganda court na wono kwa asetena na pani baako a owo position leader baako a waji din pa na wo mo de na gina court se wono no ase wonyaya o de hyaman ojamom pa na wo de gu Uganda man no so ye friend no Kiza Basigi wo kwaso wo kwa kope belia court no chese wo man beli na asembeto no pa asembeto Uganda man no ene se ne nsam a okeka e wo Uganda man mu se social media wonya nipa mienu miensa gina ho a na wo tu omofo na wo kan nsem egu omasum no wo gya no a asembeba na papa yi wada fiase be se bosom nkron ya wo mo kire se sa nyema wa ye ene treasonable comment bi a pass nyema bi a wo meki no ha dwene pa papa yi na kane no wono oye former ally and or some personal physician just a doctor pa na wo hwe Uganda man pani yori Museveni no na hwe no nanso aja watete ne ho firi ne ho yi wone no agina abato so empre nan ni nyina papa ya lusuo na wonim se nyame ya adom a afia adi anim ye ya bato ya ombeto no papa yi se obekọ bio ana wo nkọ bio Museveni gusu gina mu dendenden 80 years was still wobesa akọ nanso papa yi se obekọ bio na se wo nkọ bio no ginyame po a na enim eno ena amanfo bebre ti se position de ba kwa friend se Bobby Wine ena wono mu a eka amanfo nsem ma won bi e kire se sa de we nyina Museveni na yesa wonim se papa yi wo ba we nko na etoso nu mu a wo ba be wini nti no ena wa so da target no ene wono mu e wo position ho no a wo mo ne aban ne nya adwene no wo target wo echi won go afia se de be ya wo be wie no na se wato aba na wie na wo jeja wo no aka se we ne amnesty bi no de ma wo no agya na Museveni asatena so bio eno ha adwene pa no nam so e ma aban mu panifo nso aba monte abeka se sa asemi amanfo oka ne nyina no ebubie ni ho a eye no kre we abusuan we so na ye gina na anwumre yi hot bite kase ene ne ntoaso no ye de ne nyina ade asi ena nsem a ye de som wo anwumre no na paso bi ene se ana briche kase abo asantema bra asantemera otumfo se tutu ye wotosomie no de tutwa se asantema na kona du yi atomotosomie nsa wokọ ne krechi enumu ena kanifra kakrafo de ma wosona manyoko alaji Mahmud Bawumiase di asantema ya hwere no eye jemene enkambomu ne adom kase bi na yakọ evivi mantamu nyanya no kakraba baby e frese fifi down soja ni a wakona homeje mu yakọ se wawu eda ne dem kwakwa dema ede mu ntimo bre Sansuna Most Reverend Professor Emmanuel Asante anso wakasa wose yenu yanma mukọ wo ya e helicopter ni mu no me ya manu nso wa yenom sukọ enkosi ase wose womba sakra hia de friend say psychological enti Ghana yo bibi kasa yen kasa ma wo na susanso wo mo se ni mondofo atwa wo kwan so enti wo besra ban wo beguso ma wo opposition figure ba kwa friend say Kiza Basigi e wo Uganda wadamu be se bosome nkuno nie wokọkọtọ na kọtọ se nanso nya de ma ne beli nsem no na hodo ebre eka we no ho ena nuanom basa ye beje ho bre e be kenkan nyina kama e de ma wo hye so Leicester Company Limited e de Yas toothpaste ena de be so yasene midimafo e ba center Dr. Time da so e da no no wono nso etu nyare wa hodo nyina se woduru ho a onyare wa nyina no etimi ehira na bibia nso etimi aye fine Technospark 40 series enso be boy chidom ena Time herbal mixture ena Time HH mixture na the capsules no enso e boy chidom shane so kase etefa so ewo nkran ha yi ekobubu mu akofa Kumase Sompa Jesuo eno eye Sompa 93.1 FM ewo Kumase ehada braka ena ayiko 100.9 ono so Kumase Adamfo Radio ewo France wo mo ayi nkro Paris no muntie na Kylian Mbappe mo nyina tie news ni bi live
ɛwɔ ha sei Sompa 101.1 ɛwɔ Takwa 103.3 ɛwɔ Takwa de 106.1 wɔ Tachiman 98.9 ɛwɔ Sunyane 90.7 wɔ Nkranza 101.3 ɛwɔ Doma sanso ɛna Kingdom 106.1 ɛwɔ Mankasi bɔ no nso gye frɛ mu afei bi afei na waba mu a call Play Store and App Store na download the Sompa online and also the app for cry dia ba ya betimi atie ewo ho udi code na so no ba bia radio account na nwamne wo no open captain no a eye Sompa FM ho so yegina mu kama pa ewo ho anya sim kuma afa Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no eye Sompa FM live sanso ena www.sompaonline.com ehon so yebu nsem nyina kogu ho ya oduru ho abetimi akenkan ne dodo mu ewo ho afei Hajia special local foods ene amanfo bom yefunu ma je numbers no na won so frɛ na akwaje odi esisi a 0246 359 921 0246 359 921 na onempani monko ba bia wo bia no ofrɛ numbers ya yede aduane sɛ ne wopɛ no no ɛbɛbrɛ sɛ bia pɛsɛ wo ankasa nso kɔ a na wabɔmɔden a yɛwɔ hacho atomic kwan ne so no a transition nkyɛn hɔ no ɛhɔ ɛne ebutu obetimi ne abusuafo na kɔ na wakɔdidi na bibia nso atimi ayɛ fine o messages ya wode ba ya haji aso asene no yɛde kakra ɛto aso de amawo a Starboy say watching you live and clear ɛwɔ Ahafomem airport engineer Shamaba wɔ se MPP fo obi a nsoma mo Ghana politics na kura yɛ nhia mo wom entimo pa mo redraw akwati aba election ka ho ana mo mpekura nso amon kokot asem bia ni ho ana ne edifri kunsu kwadwo okrum wo se na asante hima nyamemfa okransi wate nana ekwam abaten edifri ablekuma central wo se happy birthday enkoma ketis ni okaineti ono so ne de ya wode aba eno no komense pilatu wo se sesi ai ukopie mu won kokko a another helicopter bia emergency landing ene eno so eno kura pa emergency landing bia eno so ka de na brofo bi wom keka ketua bi kwa mu nyina so to aya anom enye kra ye mompa ye moman no Jimadu na Gisco wono nso se na na sante hima nyamemfa okransie wate na bibia ba ye fine that's from director of Ginasco digital photos ewo Nkranza akumsa domase mo ono so ne de ya wode aba eno no keke edifrika so wase asanteman ye yensha de na Ghana fo nyina so nsha de na we de ni aba de no kure ebokotodwem pa na na kwam aboten esan de bia ba bio wase wo tie yensan hwe live e wa danso ma asore dan ho na ye boa e de free shukura danso ma no wase abusiafo mechia mu nyina Rahim Rankin say in fact or share hot bite news no live na in fact e ye hot wampa we any messages kakra ya e ba ya bomu kakra e de amawo I was so the Janani than some I say, and you have a second kind semi. I demand one or I may. I could see ya, I do walk with dear watching. Many. Triple M mine. A japia. A pamdada. And a fee. Obrempong na. Kwaku. Ampoma. Yamete funina moniti. Mama nka bibi kakra fa makoma mu hene ho nkyerɛ wo. Ɔbɔ me ne mabusua ho ban. Me dia no hwɛ mabusua. Fi awon to aso so kwa awon to aso so. Hwɛ, mama nka kyerɛ wo. Me dia mama sire da ne da. Me dia no kyerɛ papa. Di etiri kwa sabe bia ye obi wo ho. Aba, emeya hyase bia. Nti mu ranom na mo kan fo mo saa. Oh, Debbie, Pepsodent 200 grams for no ho asɛm na yɛ ka yo. Pepsodent kokoko